ka Ghana bosom abene a oni chinaman eda obewu bebi obewu ato no bosom be kire wia ensu beto wo ho wabre ensu nto ampa emoti anye akoma wo so de kom moti obeti edu hwa motam bia Amade hye ma munyina atena se ya mwakwa abadem banyansapo kasa mfonyi so nyansapo na wache so se yesane no madwemba mu enye asem ketwa kra yenkɔ nne me hoho a mabewo no yi ha me ne bebɔ nkomo no yenkɔ ne yenkɔma na akwa aba na afi no yemfa enhyehyɛ so ɔhema me mwakwa ababanyansapo na mpom te se onwi se po anamawu wa hwɛ ye ɔba kokɔ senwo ono nenem ne na betena si na yebehunu sanse me ankasa me nhyɛ danim ne yie enti yebewuram na wo hu ne yie na me nso mehu ne yie ɛwɔ hɔ no mo onyima wadaruma udin ɛde sɛ efeme nana ataase wa fodwo nana ataase wa fodwo okay ɛne me ofa bi nso de fodwo enti ɛne we de na sɛ kwa enti ne yebedi nkomo enti ansa na mewura mu na ye bie niema mu no se obi ka se wo ho asem bonu tofua twa ne semiri eno na ye kana kankasem se tofua wo ho asem a wo bonu tofua na wa summarize na say na abeka de a kire me madam ase me masema kasa de emi se eja kwadwo china mai konfo asante mema nyina one benefo emi se onya ne ba bi ko ne ba konfo ata mini okay me ne me papa ene ne kom ewu china mai so emi se ye wo me na ade ne ho ti hwe kra mi se atete mafon kakra ti na olma fo so ase bia nka eja me ko school kakra ma mu peja e ko de me ko soja nyina anyi ese de eni be wie akom no mu a wo komi okay semri na me penise ya enti fesi anom na afi no ye mba iseti na yenwura mu yie wo se o papa din de sei china mai konfo ja kodwo fodwo china mai konfo eja kodwo fodwo ne mesu na ye se china mai a yete ne din ene ono eja kodwo fodwo onya ne ba bi ko okay e fine na eja kodwo fodwo free ne mesu na ofa wi amoase a okọ ofa ahinkura okọ okay ena maame no nso abena akura maame ho na wo me onso nya be ko wo fodwo wa abena wow minister panyini panso de abena me mfa ni nti fom okay enti sa fodwo ne abena na ewo ho no e fa na omo mi china man so esa wo de anyanwanwa se obeye konfo sanse ese ya wutum ufirim enwa mu na o papa no maame di hia ya patro di pie mu ma wo be pie mu enti ufi china man num na die pie na akom no abeto aso okay yen hwe babia enu ata ehya ase efriye ya wo wawie enti sai na wo hya ase di friye me papa di mi dwane fri ni krom ho de mi ba Kumase se moti obi papa ya se dobru osu agiman e try se odi me ko soja ko me ni so kakra e ho kra de nenye bi ho kra metimi huru wor ko che nkrofo bu mu abla mi so just fo nyana me bu mu ti ho no mu hu se de e ko no nkoyi nye dem bai soja la obi e no oni mi Kumase soja la enti no na ye se soja no kra nka wu ko dibi mi di bi agaza na me bi so aso mu di mi wuram eni ede ne nananom na ampene ama wa nana me ho me bobor mi agasa eni ya bibia me madwuma bia yo ma ntimi nye football ya adwa ba yo no bebo gidi abeta seki no etu nyina me nto wow satem na wo mfie be sei ebra oye na nso di wura soje me hu se papa me de me ko school na mo be 10 years but still na ade ne ye na adwuma na ade ne wo ho a che se me ye konfo but no mo di mi dwane se de nka ya still na enfa ya de mba nti mi ankasa me ye wo me hu se me kom no na mo 7 years wow me bibia o ho a kire obi ani me enti ye soja na amfa enti soja na amfa ne efiri won de ebiem na ye ya say me papa na oye brenfo but what trans hu say me obi de hye me firi akoroa
dia ne dia ne me ba ti me fira krowa ne dia e wo se me komedie nti abusua ne ba se nko me fa me akomi krom papa no se krom onso na aka me krom ohene nso mpene na so tena na me tena papa ne ya na dwen se owu ho ti dia daache oni ho a na se bibia ni a ya hwe kira ma no ti se me ntimi nkomu china man no be ma na so komu china man no nti e ba sa no papa ne je metina krom ohene nso je me ma so ni suai omode me ko sakubiri ebo ho sakubiri wona tete makom nye papa na tete makom nti papa ne hu se bosu no aben no oba se okase otete makom abusua ne dom be ka se ode ama ne banda bi to de me ko tena sasa kobiri nti sasa kobiri konfo no me ne ka akira wa anwie mu akoma nya me fa ne kransi owu to me na so nti ble ba se bosu no be kasa na mamle ne amane kula no nana afra onwe one be ye bosu ne bibia aka ajuso wonwe pa krum ba kono no nti metia ka se me master ba ko nso no nti mu ne be wie bibia na me de she adwumadi na senti me ne papa na ne kom china ma so fi me nkola birima na yese why say Cristiano Ronaldo person ne ba ejina aye football agoprama ba ko so no mu esi akan za no de ne dwumadi beto de ato wo se ne wo enyina abomu kom ya za no wo ye kom ye adwuma ba ko bom nipa ne ba ye doso adwuma bi no wo emre se nipa ne ba otimi chemienu o chemienu ma me bosu ne ye fa no so bi wo kra wo se menye adwuma na me bosu na be ye adwuma se china man de che ne so no o de bless you abna de chire so abna so ye kom china man se opanyin ne wa akula enti ono papa ne be kom ya ono papa sha ase a mo ye adwuma no edi be sanza na papa ne film papa wuye 4 December twa mu na 13 years 30 years 13 finje dumiensa na papa wuye okay wuye no anti fi wuye na na so meti na che se papa ne film na wonso wanyi na ma nyine ma na ma wie bibia wa wie bibia ayo no anu aka na oye bibia yo no ohun se owu ho nti also oye bibia ntentem nti we tu ni bibia ansa nti obe wu nso aka kire so the time obe wu nyina aka kire hye yenkom se ya busa na busua ne kro na to ato so no bia nim se eda obe wu be bi obe wu ato no boso me be kire wia ensu be to ho wabre ensu nto ampa on se ukọ obi a wodi mu a wodi ne ho no eni kwa se ma ne wuto fi ti e de ne ko hospital ti doctor ho no wuye doctor ho anka se ensu to e boso me kire wia ho wonderful she time odi be wu nyina anya se ne ni wo na anya mwanwa debi so onyini oso papa no kom eden ya chinaman enje se won so kom den esu abena aden no wan kom chinaman na kom me oba ntimi nkom chinaman debi aden tira oba kom ne nyi ono ye bema na me so mbosu ne oba sa chinaman dem ko oba enwura ho bibi wo me ko ne nchan ye bibia ba me ntimi o ntimi nka me ntimi nwura da anim ti se de ejina so ne se oba bebu nsa okay sa nsa buru nso no eni amamle ne amane ne mfa minim sa chinaman de eye tetetete ade cause ye nyina ihwehwe nyina na ye techiraman ye de ko chiraman so ese chiraman abono ne ade a enye sabie gonto enne sabiu ne nenam yibie ene ade a na enne no minim se na osi hu omo ebinum omo so omo kom chiraman no ene wo mudwumadi a wo mudi ye wi e beba wankasa nso de no so se na osi hu no because ese enne no ebinum ade ye niema bia wa wo ye konfo nim de ekoso e wo Ghana hanom ne ade medase chinaman konfo ja ko dwo ti ase no bosuma me hu no ye chinaman akuma me de me swade enye ono ma hu chinaman wa bia eti bia papa ni wi no chinaman akuma ene sue bebi am papa bosu ni firi no ena papa chinaman papa wuye na matete chinaman bebre ba ti me papa de na me gina so akuma na ye de ade akuma ye di wa wa je akuma konfo de odu oro nso no so ko chinaman nti ono ena akonfo a me hu se mo ye namfo a no magidin chinaman eja kwa eje bredi ena bedi etuo ofeso ena nkransa akuma okay
Omoni akomfo a Chinaman. Ghana ha na emu mu di basa. Eje kwa. Chinaman no bondi quote mechew. Bondi wa mondi pass quote mechew. Ai, ye ka Ghana abosoma abene a oni Chinaman. Onso de na also come no yes de a. Esu ya abena. Eno nko ana wo come. There be. De ne ka wo bi. Me ko abosom bebre. Okay. Enti me ko mosi ni ye bosom bia ofrisirim. Ne panyine wu tete ye kura na papa kura bia enwo no waka dem na obeso ye me. Ti ono ne bosom ye adwuma bibia. Eso de oba panyi otifie. Ti mosi ni bosom a me de ni ye adwuma gidigidi a. Ene opie ne ho a o mai kura no ka wasa na opie nanim. Ni din ne honam se o hadwen ho mosi no. No de se o mo ho ne be hu ni bibia. O hadwe osunsun. Ba ni kan so de se me ni wonti. Ya wo je so mo ben wo da chi bia me nya achi ame a. Be bisa no eni ade. Afi yemra asuo abran no. Ma men kan yin ma woka abran. Abran. Enti asuo abran no kire me o te say Oba odam papa koko e wo fan china maso na me maame ne besu ai na maame e kwafu to oni papa e ko no ose tuo dare ko oni papa no ase mo se maame ne kan ka menyini na papa nko ne ka mi oni cheme tenase oso mo ko no na koto be ma di o mani de no mu se we e koto be ma se koto be ma wa ba wu sawo ai okra kra so won fofo no ba wu ni ti na ade kire ti wo se wa na papa ka se ko na ma chi abo yi no che na de ne kwafu to kwa no totun we to mo sa ba na koto ba sa de nanim e no sa che de be afi betutu o so wanchi me bi me ne me to we na ba ne be ma wow nti wo se me akasa de o wo ye konfa no che e bla hospital wo ye no o se me wo ha se meti hwe soro sa na me wo su meti sa obie me nsem so mbie na papa se kuna ma se ya ba ti aso ka se onua ata no enka wono ena nke betimi china ma aso ano na onche ti me nua me ho no na ye se wo no nge na acha se wo komo cause akora odawa wo me bibia me video bibia o ye de beto so amoma ho na me su akete wonderful anesi for no o maame ankan se na o musuro de omu nyina maame ka chum se me papa ebusuafo no baaye no omu ye de china ma ase de china ma ate omu se konfo ye o se tete won so na papa wagidi se sebe na obi agidi na yira ko hospital de e de ni kane so de enye na amumu bi mase adwuma no ye ka se konfo a oba chese utimi se konfo na amumu bi no ama kane se de asofu dwuma ebe ye tan no eni ade no yemrem enti asuo abena no obenya na ho abakwasem kakra bi aka akire me de minim ni se omu ye ntafo miensa ni tri ho no miensa enti me papa se niema na ohu no oso otimi de nsama no mafuo yi mane nso saa blo be saa de no kokwa wote no nenya ezi enti koye se papa ni hu se asuo no osone no de wa asante amamre wo sone nsuo no ti nsuo no sone ne ma asuo nsuo nse ne oba wale ne ba ti asuo no kra na tete o mu frɛ na asuo duku be kra mi so nyina na ekwo nsuo fe na asuo duku to be ka me na o mo te na no ono abie na no se fe na asuo abena eda fom se me boa usane ba uko ni tiwa ni tie miensa okay eso mi enta fom miensa oda bonka bi mu a wusi ma bedin so betepi wo hyase kom ye besi nne no wanya mfie be sei e wa akom me ka akom na nkasa me wu akom ye me ko 40 years ani wo ho ofe wo bo binum e ka ho a wo de suabene wo de ye adwuma wo moti aka ho moti ano papa ti ase no oyi omu firim moti anye akoma wo so wo de kom moti obeti edu hwa motam bia nti me mpe moti akom mimi so moti afa me na me kai ni amani ya gani na efuo bi da efie da chiro me ko pa mango na pampa pa na mpesa na oti amango no so di kodu se me mla timiti atema na pese mtumi na akofie mtumi na ntu ti wa mdi bika kofie me du fie me ho hwe me ho moti a but on de wo mfa bi nya adwuma da bi de mempe ye hwe wo hyase fie bebrebe ya wo de akomani ade
e de niema pa na we de mia na comforta me se me kom me kom nanso ade we de enam akom no mama me de aya me ankasa me ye komfo nanso no eye me nwanwa se enam wo so ene yesu abena ene wo mo ka ho are adwuma no e ma wutumi yo sa adwuma no se adwuma bosuma ya medwuno ho amenti ase no o yale oba o hwe o nsu bi wo se ma no ma se obewu o ma anwen fa nsu no ma so betena se o di nsu no ma wa oboa obenanti bi ma ba fi ha beda na se na se ntintinti awa obi obeba ha bi o yade a se nsu ni ama ni binde na se onye na anyo se di se nyame bam sa de a wo beko sa nsu no wa papo na watu ha na se bi ni nsu be nsu ni gina yo okay ti wa wo yale a serious o hu so betimi age wo no ye se bi ma no ma wo sa ba fi ha beda ase se wa ma nsu bi anu na akwa obewu wonderful wonderful konsu no fa ma wo se no nkokowu David ye pese ye di nokre e wo nananom abosom ni nsuo ene ade a wokumenu o ma di hwa moda David so ba ti se me nka me nkom mi ne mu nyina gu abro chire nka me kom ayede o se bia we de ya de we de baaye we de ne ha we baaye ye ya amfa ade a de nipa na chini a mo anu na hafa sa ye wa dance for se me kom ye ne me papa nso nye komfo ketu a me be kom akomtro kom titi akom me nya azan me nza obi se feska se mbia me ma o se David ni bie ni wa wonti mi nyema nipa se o hia on klata asem o wa bro chire o hia on klata asem o yiri jao ukru obi kura na anu kura obi asmesi yen se o de klata be fa da yiri ne kwa o ba di show no me bo so de ka chere se o ma esi abo bi wo fom e do no be ma ni picture ye nyema o ba na adidwa atwa kwa be ma maka abo no be da ase ade abosom no entimi nyebu ofi ha obi oye kwata okay achacha menyim na maduro ma nense eno de so obewu so abosom de ka so obewu ko onyu hu sika nka hwe nkyere ana afa akoso ewudu obaka so obewu fa nko nana waka yi na awasam ti say se ene se de nipa bi bre no empaibo ni namadusifo so akomfo asofo wabre pa ho ti say ade kura be ma atiefo hwe me nyina hu se chi na man faye bi betimi aka ni place nipa ye Ghana ha ye du a chi na mama ye nwotwe eti ama ne bata bosom no nso ejina mo den sa wo oba na bosom no onye ohwe o timika ti ha ba obi le me ne bi o kire ade emfanya okwa na akwanyima wo awodo tinte fi se bosom ne boa se nipa mla wiase eti wonyim na akwayigu obachew ompanyin se yigu ti awo kwa de bosom no ene onya fa beja no kro no efo so bewo me wo nkura bebre wo fi ha bosom na ma me wo no wo anu ba ko no ohwe ne ma me so be bisa nsem kakra na ya tese se awode bi kura obi ene saa ne ma no bi pie ha ma still wo no timi bai se ye yu awode mi no di abosom no ntimi mo ba ko ho be mo awo ise bia wo di firisuru ne bai okay na asasi so ya and wo benya po how bi dia ye nto nchia be jimbosum di minim de oye eno na ya na ne bo ne yesai on charge wa na beba beda bosom na se nipa ne beba de wo so ye ma ne bia no aya ma na nti ye na ebemu a na onu amu abeda ase enye ni ti ne be se be ifo ne kura mu di a ene kura de ye mfa ho se nyame di a ye ni tumi se nyina ye da nyame sa je se nyame na agi mi tumi ye conference mi ji nyame di na se uji mi ji nyame di pa okay se ona de ye ba wi ase se nanamo no de omo ye ne nya kanyankopon ye afiri ho ba de enti no bi yale bosom na hwe no ada enya ase wo se kanyankopon pene se obi wo ho se mihia ba bosom se konsum okwa duru abe wo se koto nam wo chi na no a che de fa ye no anu o ma bosom na mo koto ma wo no o be hwe bi o beti wow si re nye kuma wudi ni etwa na nana me bisa wo be yi asem na ma nyi we anu ansa wo se wo ji nyame di me bo a
na ne ade na yense sa we entumu na yenye na so nyankopon ne de obi obaka nyame ni obi oboa na ye nipa no ene asesa ne ma okay nyame wo nyame edi nipa ba wiase na nso se sofo ebeba bosom ne so na meboa no fumso bi ani ho na meboa ne de na me nkodi sofo achi me beda o me ye bibia me be adwuma kra me sere nyame ansa na maye okay ye nipadua na me ehu nyame no tumi no okay so ati ase ha nyame wo ho okay na nso so odi nyame bedi bo ne sofo ti asoda ko de obi yire enyim itugu edi bo ne ade be kyam na hira na kula asor awale so kula no ne on na koda na ede na medi wachi babla meti asesi se me wenko ba kura so me so bo ne o so bo mi kura mane enye se edi aye me eye kasantafo bi ya abefo ye no kure no kure edi nti na ma gidi oni abamo no ne amamre bia na ye mo edi sire bobo nti na mdi shira bobo me ho no okay se me ata de bia o so fuo me ho eno no ye nya ne kwa bibi o bi si e gina ye de ba ye no kani ye wo school mu no na me ne ntafo bi na ye classmate wo Jachi St Andrews Anglican School na edru saa fiada titru ne saa fofia na ebiri bia o mu pie free school mu ko na o makoye bo say o mu fita na e na bo fufuto ne se nye kwa ye nyina ne ba wi asa na nkwa na ba na ni mi nua ne ba ye enti nye kwa nyankopon be ye bosom eni ata ti en ka ata ye ni ata bad odo asem kwa ata so a wosu gu so me yenka me obaifu me wudi mani ma me sunne na wo twe ba so nti wo obaifu papa de hin bia me de ne nye bo ne se bekum nipa na enso me su a bekum yesi obaifu fo ne obai tuntum bai kokko ne nyina o wo de ne de me de ne kokko na se wo de ne ye de o mo kan se bai pa ne bia me de ye madwuma eno na wo de eka wadwuma ho de ye wadwuma na me ta bosom da ji e de boa mo wadwuma ye successful nti nya de a wo de saya de se obi ba bosom so na bosom ne ma ya sebe ade ba ye na minim ba menka okay se bosom ne beka okay nana wadwuma pote be na aye on se akom no obi a ne ne oye miye we wo wankasa wadwuma pote be na aye no ofia adwuma se gold ayila o hwehwe on se gold enye kwa gold ye bosom enye yize se obenya gold plekope de se wo nante akire enti gold bu on so aye ni ezu utu na ekọ de se o ya amamre ni amane efre nsu oho twe ade no eno kura de se me ma anko bia na achi ami anko bia bosom ni nya kire se ze wi a wa betia kota mo ade akontu bibie no abosom timi me se de on timi nye kwata achacha ani se okwa de wo twantia wuyi kwata ene achacha etwere etente eno kura de na duro me ngia sese na se wo de ene no so ba abosom nya de saa na suo ne ma wono ma eno nso eno aro na ni frɛ eni fla eni intimate enti ani fra kwata ene eden bitimiti ani anka meko hospital mo no na kwa kwata ai so obi say why ade obi so yi sika kwata obi fa antoma ti ndi ko he be otie ana ne MP president e kira kwa na enkoyi ma no mfa mebusuafo nyi minister na MPs ni nyina ya lo na de asemabo me yiska na obi obegira dwoma oboa za oboa emia bi asem ya chemical radio so say oma na ebre say ehia ska amango cry import 166 billion from Burkina desert na nka mampanyini sa ankrofo no omo keka ni nyina yemfom ko gu stadium to bia yi be say 10 billion na bia pro na nka ko konfa chi be so ske jwa kofi wo soro o de ma asante man e na agidi o ko konfa chi hospital ayo konfa chi o ko konfa chi eni ese utimi sika president na mon kan wansam na yi ma no bia meka se bia mi fi ha be 1000 na o so de obusuafo no nua no obusuafo nyina ya MPs ministers president na wo wi a wo kwa kwa nipa no face camera magiska enipa adwene wo fom wonderful na o de ndi sa niema miensan ya bibia yi wo how bia wo nipa so peso de ba hade de o se e boa no bosom be boa no obanso na wontumi a wo ka kire no bosom be ka kire ni place asem mi ntimi fako obi won so a wo pe osika age edi nti obe fo so beje enso ntimi nye ebi aba wona so da ama bosom refer obe ka se ko na sa wo de akomtrodo na ye adwuma wa me de kan se mba pa twa asoro de am so twa atoro nana yanya ni ansori so mretintini mfisia bebria wo de akọ akom yi
edurumre bi ama na nanu hu da ebi ene wafefo bi a wo no mu si so bi kirade bi ye doctor obi ye nurse obi yewe na watena se da wura kom no se da ko bi de me da ya me sorry ye no menu me hu se ebi ama anya bibi foforo na akom mum na mbe kom ye ebi se asida mabe mu da ye wo me mabe mu da mabe mu da da minim de bosum na aye me etia me a me wura ho so da da me wura be ho no da me wura ho ye da papa wu ne ma me wu ye okay bibie no hia mo wiase me nyi busu no boni aye da bi ene ye wo bi a na obi a kompese fa no kra ne ba ne nua bi ene ade na ese ye mpese obekom na ye de ne nam ne sa ne ma no wo maame na omo ye okay because said you see chem de ye wo na ene sha ase yi ne ho me papa de o ntimi mi na no so ompre on wura de me maame na na ha adwen kakra so ompre because on dey so nim say ma ba de da pese da achi ne ba na nso na chi no o te bosu na se da bosu na se se ono kra hu se bosu na pagya nanim fi so wu ye no minim ga na ha konfo a wa makoma nsie ma me ye ho ntira minti fi se okwa asori kra nke bia onya yie sa se ne obi gina ba bi na ode chichire so bonde bom a mkom atete abosom ne ade a na obesom sei de ho ni se ene first wo ba otime bulu tua na kakadro nyina ene wo ba wetin atia no din papa nti nkura ni nyina ase sa na akom ekom sesi a no empanimfo ni bikula na ye sa abone no enti be de otime akotia akola so what ase ono panyin na dika koye ade bi enye me ko ka nipa mbenya la nti bi chenyi no akoye bibi sei nti sa akola no so ye bi be de otime aka so what ase me to sesi no me ntimi nkoye sa abone ne sa fi no beto mi eni part se wa boso ne ba change bem kasa me no kai boso ne kasa change so what you say ade enya me ya boso ne be cheme eti mi bu me ho eno bi kura hire kura na oja ato atwe ne boso akoma ka me akom ka he na akotete akom bo hu no oja dwom no akom akonya fugu ye sinsan abi edi konfo na chemu se di hire ye ho enso tete ne enye ne sa enne akom ka obi ne wosi meda ne dua udane ne sai de obedi enti o pe 5 minute 10 minute to no ada ne dua obedi dua no benya ni pakon pakra wu waje ni sika de awi best for mo hihye ho akon fufura bro sans baby for me na fees ade no ne maame amene sika so go to school fees o ko ma obi nti asem ya to ne maame bedi ni dwuma nti obeku no pacho atemase enti sa ne ma na ekoso no afiri ye ni akonfo ni bi na ma wo nyina e den ekoso fi se wo ba na sebe kafro wo ne be ma da na akola ni hu na e de na akola so be ye oso baby eti de me ye no bi na akra nso ye den eye na de ne be mehu se mi wura konfo we ho onye papa me de me hu me nko no kra me hu nti me a me ye ordinary citizen Ghanaian na me person me pe moa wo konfo bi wo no e de ne betimi ya da die abra mawura ne ho no ama metu se bia bibie ni ho a de tie ne se kasa ya ye kan obi wo ho a ekọ be fa so be kasa no oto wadwene bi tuye die yobeko na se wo adwiri mo odu a ede na wo nipa we se na otie se me meti asese wo mo nimi ne me se na na ata de ko no onyi sika na na ata me oba de me yo me se kra na obi na mo didi ansa na okobosu ne nu akoje de wo je betibi so be ye okama so eti free ye ni akonfo no fi se akonfo ni bi diba ebi no o de koso na nye nana ye so de na mami ngura kokko achire ketwe bi na mso me hu se nipa ba mu be pem wane ade soja no ehu asem no se wo se uwura mu kura awie na me ko home school uwie school no debi me bia unya o share uniform da mo pam gladi ni bi na ma me se no mo for so ha na ye me de eti unya position bi o ma da atare be she kura da na ye bo me unya position bi o ma na enfo na na bo so just for na se na me ye bad ni ma bebre instrument sa atemase na me ye ni ma infata o so jala me papa ne do bi o so agima pepa ya ase ona de fa me se no mo train di mi dwane ti da de uniform be she me no
e dan kura na kankan bia sa me Ghana ejire o mu ye training nyina na me kura o mu boot no mu ne o mu ntale nyina e so wo de onye training no opo ba bia tra me wo bo wan ye twemachi nana yes wo twemachi ana me sere yes sorry de ko ene wo sa babiem na wasa ya akwada na sa wo foforo na wo ba ba sa atwisu akom na ma no kura nsi akom de me ni wo se si akura me ba bekom o pese wo ba nso kom o ma yese ma won kula fo me ma se be ma ba ko ma me yensa wow se me papa kokko te se wa ma no de bosu be ya mia na wa ye me no ti se me ba nso ye dey ti na bosom no fa wo ba bia won kan wo hwe da bi se si akura me we pusu me ni bi wa na wo pese wo ya ma papa yi wo fa no nyem na me ye wo ma na be ba nana wa eye fa hina ehwa overseas junction ho oso ko nana apia ododu overseas junction oso ko nana komfo no obi a driver fro nyina do be ba na yese badwuma panti obafo ahwa aka na wasi overseas wo na si wa taxi for no oso ko komfo no obi a de ba ye nim se nananom ye ahemfo de obedi akonwa eduru be de omu kusie titiyem ahemanom nyina ne ade akomnum so sa ne muti ana wedase akom edi ekosie ekotreni ye nya bosom ne ekotreni no eye me ne ekotreni me ekotumefo ne adwale maduro bosom ne de obi entimi nto nadu ba me obi betumi ato madu enti ekodwa me nuru abre me why nam okay ti me man shempa boada 7 years amekwa akomu no enti ne aka me okuma se nyina metimi nante ko janhye na mpabo anhye me na me refi me ho ma sa be hempa aka me enti akom school no wo ko no vie be sen me kwa de be ko honum 7 years be bia na metiti akom nana adan na ye wo asofo schools e wo omayimu adan na akomfo muntumi nka mo mum na munya school ana ande ye nya ntana yeguso ampase musi secondary school yeguso Mwa shasi efi primary na asa kindergarten. Be yenwa ngo. Akomfo kindergarten ena akomfo junior. Na gomi mu yese di pare ba ya start so ya busa. That day no baba. Ya say chami fo bi wakura wo no ye adwuma be se na wo twa bi wan. Ya bi shile kwa no ato na wiem. Titil probia ministry aso. Me modi. Uni bia ye adwuma mu wo de awo wani pen. Me. Obedi me chia bekom. Da bi. Wa na mpene mani pa ne nko. Me kuntimi nkom. Adintra. Dese bia bosum bi na aka ho na bia ha no de se wudi machi na bosum na ba na watu hira to atwene se me bosum aba nti no. Oso bosum aba. Na wo fie bosum na anka ho fie. Si go wo ha. De odi echi no. Osua de odi kan na nti. Ti de odi na echi na otimi sua ne yesa. Me hunti me sua me da. Me kom tete akom. Enko na akom. Tu ka se me bosum aba na so bosum aba. Sa aka wo fie ne de oba de a na me hu de me ebusua na beka. Na se me bosum o si ne kula no. Bosum krom konti me kan wa bla bosum gire dwum. Okay. Bosum no wetani no. Fe me to say me katwi. Bosum de be o kakusa ate piew. Enso me nko oside mo enko tie mu kasa ada. Na me wo me ba na ofie mi nua bia na ase madamfo bi wo se na ni gia kom no. Na enso bia bosum bia nu mfi ni ade a otumi ba se mane nkom. Obi wa ne fa obeti aba ebeti bosum beti akotwe bosum fufuro bia ma no. Sa. Timia metwa me de me akom ne ye me fantumi so mpese me koma obi okro gina fasha ase na bosum aka na de bosum no ye botwe ni amamre ne amane ense egufo bu nyina na ye free wi mo tumfo ni bibia ti bosum no so na wiem to timi si ba akwa ne ho ofe so se we de mani gino na akwa na mo pe mo ho ofe sa ene wanwan ampo adintra timi sho bia ne ho nya fe bosum mpe no ani because ese mo amokom no menya hu komfo a ne ho otan sa emze wo mo otan ne wo mo she da mo afo so kom ye no mo am say bosom na fam no de be ma utim say be mani oba utim say oba ni akola usa akola ya wo be de e say kura bosom no e ya de mo wan so mo say akomu begu afi kura na bosom no kan kura akora mfie mienu kura na bosom aka no okay na yan fence ni sorry na yan fence a yedi adwene de achi a ye behwe asuo frau ene ade nti aha no asuo abena ena mosi memisa we ye wo ye nuanom asofo ni bi wa ya na ono nso pemwa kakra bia haba bi ni ade be ma nani ohunu nso atimi aboa ne nsori ma na se doma wona se obi te saa oba a utimi boa no sao ti wo obi a oboa wo no ka sakra bi wa asisi so oba wa hu wow e boa wo eno saa no
ye wo duru a ye de ma wo sofo no eti wo hu ani se de me hu ani ya bibia na wo gina de na etimi ba mu spirit enu se o de bi akosua bi ene akokọ ofiri mu ba na de yesa ade ma wo na esa ade ba kwa me de mani ehu ni se enye konfo bia na etimi nya saa kwanya no a wo anya bia me hu ameka ho asemi ne eno no enchemu bi wo ho ana me da wase enye me na be chi ya no bosum no se esuo no otumfo dia otumfo bosum kese no enti otimi kuna nim kochia no enye yize se konfo hunu bia woni tumi a obeti ache otumfo nsem woni tumi a de so beti akọ otumfo no makochia no enso me bosum ne de odu a otumfo timi mo ma akọ mo ma machia me eti bla ohima akọ menkai otumfo ya ye de me bosum na ye advert for akonfo be kom no meso ne de ne advert eze wo ankasa wonye nipa ato hanma eze atro ene nadade untimi ntwa bi baabi ado ho akondo atro de na otumfo atwatro baabi ameka onse baabi won ma wodo ho kwhye ho no mo saa na edin se obetimi edi because udi atro a ese nimguase no ya ama na koka baabi na ese wo se ode nukuretro do ene ye adwuma me ma me ba odi machi mienu ye de nto na afie ku bisante hima o na se ne odi fie ho a na sa okay etinchiremu e wo ho a no na say enyi me di bo ne me di mo otumfo asema to me nti otumfo ne ni di machi ba enye easy me da asenana abusia afede ye nsode na ye nko se de me kan ye di titru abde ehia ba ko se so bi abo bi dua ana abo bi dua e be dana mantem ade ba ko pende wo ma ye ntimi na na e be kan akire sa ni ba ko boy ko ni refi a e be kai no na ya dana ama no ya dana nso no fast obu ho a odane dua na nipa na wi da bi wa hu amamani amane no ansa na ba dane dua no ye amamle bi eye e de ko frɛ bosum no srɛ no bosum ko frɛ na esukuro no frɛ no e de sɛ amamle ansa ene adane dua ne dane na sɛ e de amamle bi ye na sɛ amfa ye mpene enti ye dane dua bi bia de enti mi nya na me ka kire ho to nso na sɛ wo hia bi bia number no fra wanyi obi amegina okra ye baby bia ma wo beda wo so obi penuro nso a se bia teten ha ba bi na de amutimi de mane nipa no disa bosum ne kase emfa no yes ha ngo me need to me bia se bosum ona be kire se mo fa we ma no ti basa chia me wo ho ye be hu kwa be fa so ne nsa beka e wo ba bi wo bia wo wi ase enya eduro nyina so ne twa nsu sa ai bosum wo tai ne zunsun ye betimi ahudi ntwa esuo ni bi ye nyina duro bia bena duro bia mu o hye bia no ye nyina ne many pen hu bi kura ka na ekofro bibi wo ma anye sa ne ma na ba bi no nto bi wo no ma wose mo abrochi ade eduro bia ma fa sa ne ma na sa duro nso ne nipa ne hia wo ba bi owo na aboa na ene na yenim ko be fa so abusia yen fancy na yen sori so na yen ko mode hye mo somfo abusia pani owusu duomi ene ba bi ade yen ko mobo no yedi AC ni ene nana ta se wa fodjo a wokom asu abna ena yene ne ebedi enkomo ewo hoi ye sori na yakọ wa kire na kire kwan dada enu nti de wo de ane se onso di gidie ene wo se beyi oyo na otu anamon ewo dabi ye be hia ni atoa enkomo bo no number no so okay ye de beti ye de nyina beto so e de ama medi bohu dada ye mam nyina mo ene hwa waje ahenewa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya